ono fa no mu a ono be acti te se de wo no kure no ade bia so wani ade bia so wani fra wani tu acti se badam ni badam ni bia na mo a hu ne hu yie Badia we mfani sanka. Amen. Yesu ka sembi ma ye woni si ye hwe hu ye niam ye ntra no kure mu the book of John 8:31. John 8:31. Was you da fa ngwa wo a? Was we? E na Yesu si you da fa waje de no se. Ba woni nkasa. Se mutra mi nsemu a. Mutra mi nsemu a. Be mesuafo ampa. Be mesuafo ampa. Na me hunu no kure no. Na me hunu no kure no. Na no kure no ya ma de hie. Na no kure no ba mu dai. Ade hie. Pre so me ye de hie be hunu kure no. Oh. Being this year. Obadia we mfani sanka. Amen. Wo mi adwini. Yanko Psalm 106. Yanko. Okay. Yeah. Psalm 119 verses numbers 163. Okay. Mami o. Psalm 119. 119 verse 163. Bible nengasa. What's me tie Atoro? Etu Nyankopon mami no mienu warning. When you di man was where dey? Me tie Atoro. Nyankopon so what tie Atoro? Me chi. O chi. Na wo mra na me do. David si Nyankopon mra. Na me do. David be gi Nyankopon di ye no. Se for obe do Atoro. Me tie Atoro. That's what tie Satan. Me chi. O chi na kwa o chi kwa na bra. Wo mra na me do. O do Nyankopon mra. Yes. Listen. Open no kra. Etina enya no kra no enya fe mra. Exactly. To so mra. Na me do. Na me tro Bible no. Me printing press. Kan na untie ni ye. What's it? Me tie Atoro. What's it? Me tie Atoro. Me chi. Me chi. Wo mra na me do. O do Nyankopon mra. Wow. Ochi. Draw to back the book of Proverbs chapter 12 verse 22 Bible nkasa. Verse 12. Verse number 22. Bible nkasa. Yeto ba dia sem. Was it awrade achiwade? Eti Onyankopon so wo ka che minu mienu ne se onu twagya poya wo na chiwade ani Atoro no ani de ben Atoro no onipa wo kita Atoro no na woni odi ne kura no na woni wodi no kura no woni wo so nani woni so Nyankopon ani woni di no kura na so Nyankopon ani Onyankopon so chiri Atoro. Yes. Okay, the book of Proverbs chapter 4 verses number 24 Bible nkasa. Proverbs chapter 4 Bible nkasa. verse number 20. The Bible 4 verse 20. 4:24. 24 no. Bible nkasa. Yeto abo ade asem. Ya no nkontoji firi wo ho. We are branch, we are mame, we are minister, we tie bi sabre ya. Ya no nkontoji firi wo ho. Kontonji firi mu ho.